name, Emma, Tiapa. Yeah, no, my moon, some good year. Edem no num apem ahaya Sompa 106.5 FM Accra. Ghana de Shimaima yamamu nyina jo ebraso say ye de hot bite kasebo emamo sene ye no efri adwada kosi efiada enanso yatena se aye de kasebo emu sham ye de sum wafi Sompa 106.5 FM Accra. Na efri Sompa 106.5 FM Accra no enam ye headquarters e wokumase e Sompa 93.1 FM Ayiko 100.9 Adam Fopa Radio e Paris France Takwa Sompa 101.1 Takwa de Sompa 103.3 Techima Sompa 106.1 Sunyane Sompa 98.9 Enkranza Sompa 90.7 Domaya 101.3 Mankesim Eye Kingdom 106.1 FM Decoder so Baby Radio on Eye Sompa FM Ye Facebook page ni Ye Sompa 106.5 FM Accra and a YouTube Eye Sompa FM Live Ye website ye www.sompaonline.com Kanesh Urban Radio so ewo Kaneshi Marketer wadi apiti mwa Ghana phone nyina nso enya ho emfaso Leicester Ghana Limited omudi yan street pace and the brush abedwa so no numum pe mu hot bite kasebo ena wutie no sanso na just hot kenke dokono a ehye ayeboa omanfo wo nso ebo ye chidom kama onga mama nsano boafo a wodi aduane na nso da wase midimafo heban center Dr. Tamu Dasunie ayaresa papa nsunie RSYD Novici Studios nse photo shoot no bra nebeye TIME heban mixture eye tam heban mixture do no so wo fa bipe na chese wanye woni padua bro nya ne beye de ama holidays ya ye de kwa afefufuru ma akato na bro na yeja 2025 kwan yi wa mfa yare anko afefufuru ne mu ensema ye de sumo no mre dedi mu akotene no ebini Arahusem bi esi ewatachiman enam so ama enkwada mienu baako awa baako sekan wati nananom siedu yebedi mu nkomo afi kwa wie ya emu nsem pii na foreign affairs minister ayon soafo hye amono ne nsem so no eye ono abosamoloku deto ablakwa wono nso de atudwa sɛ ye won krofobia omote Ghana ha wo munya Ghana fo na nso mukuta Ghana passport na asem wedie emu awurem Bishop Dr. Stella Dante wakasa kire Musa Nyakopon ya adum wachina 31st no asofo a mobehye nkom no monya responsible. Ashanti South Regional Police Command say wo makonyinya tuo bi 2600 AK47 na efrihimfa ye de ho amanebo ebetumu mu. Bronya no an yegusu a yedie no na oba ahema Equator Foundation wani ekuo ba kwaka wo mutama bom wo so mama ade hye asere o munsam nam. Now, the National Anti-Illegal Mining Operations Secretariat, Naimos say, Wama kwa Chinese for be as a galamse, ye yachi will be a anya be a home one, a DB free moaba. Now, or matching crophobia Chinese phobia so ekahum. Wagaransen semwa na global info analytics wanum sushemwa wamodia bechem sa Ghana for bi. Esi NDC amanyo kuo, wamwa bleso ekamia ese abrase. Na yeko yenimo no National Commission on Small Scale Small Arms and Light Weapons awo mo na hyese wo mo nkutekwe etutia ene ade wo mo hye mo dwumadie so ne se se ya ma ho kwan se wukuta bi afabra wa amfa ama ne enche wode a ya che wo wiere ne obi na kumantwebu osiako wo na wodi uti akwakwaje akyerema ya de kasiba kopiemu ewa hafo ano South East Cross ni ebedwanem na empanifo abo amane akyeremu se one musi dede ene kokomba one enka na nkyese abontesofo mefam nyina ayakrobo menti one mkom humom MPP amanyuko na yetu fa akọ amonone a Donald Trump oye America mampanyi kye na dwene kansem bia na sem nyina ene se wobehye na asomdwe mapanso atimi aye adwuma Gaza mpapreso ebra Israel fo ene Hamas fo de aboso nsem pi eka wenum ho de de somo sakasebo ede afri Sompa 106.5 FM Accra na yene de kasebo yi somo enumere eyeme die nyame yehira no wobetimi afrem Akosua Nhyira Akosua ago abowaje
Mene me doba. Abena Abadu Adepa Kofi. Sompa FM. We afe yenhye ensem wanne ye de esom ne bra ye ba ba mu e de amamo. Abusia ye hwesam no ase afri tachiman na awrahosam enese enkofo banu wanum nyina eye emabunu na obi nim de esi ye wanum kwhia ye e drinking spot bi se bronya no wo ma di bronya na ma aye wanum de enti no wanum kwhia sa no se wamu kondia ho wanum akondia ho ye hu ya ne se ba koda fom na efom a wada ne sebi anya sebi a waka agish keke ene ye pagya no ekopie mu ewo ayasabia ese ye kwakwahwa no ama ne ho ato no de ekopie mu nyina ne se small boy 16-year-old boy wati nananom ensedo akwaya wra ho sempa na ye hwese ye benya eye yamani boni wosof mame otutu atu Sompa Tachiman 106.5 na yane no edi insemi mu enkomo esanse asem na kwaya wra ho sempa antimu a mo hya yen e Facebook no so an mu behu ene ye de ba sheet atwom ne ho satwom langa yi a wada hoi bronya ye dio drinking sport ene okohia mu a ye edi na si ye e ma wonom e type pa ye sanse pani sese kokko ne sode aya na adwen no enye adwuma enam so mo baako ene no edi yantam so a ewi ase a wati nananom sedo Osafo mame otutu atuo oyuku oba chirikeshire madwe meje oso ebrebe abate wudi we de me bo anu ani age pa esansa mia eye me de oyuku oba chirikeshire la yese se wo ko dituo e wo se ko se ni ebu akwantika wo dituo eni ya wo ba na je mo ya dase papa na awrehosemi a asie yi awatachiman drinking sport bi ya nam so ma 16-year-old boy wati nananom nsie do no boye mu yo mami na mimma ya se so de na ya pa na mimma obi a do obi ababa and abno apu so to chi di enchanting di ya pa ti ko yo ko yo bro na brede the year party never yet monica brebe sie maybe son and she ya no question we so be next was man was sabin next one so be next we share a jabia e ya wo de soma na man na ASP apia dankwa abamanya na ntiyese Bunapoye police agina tukuo atu anamobi jina murder contrary to section 46 a war criminal offences act wotintin lo afia pema henko ne adosia 1960 clause at 29 mu agina so edi assembly na nanu kwasi adare hosembi esi ya no kwasam se police fo agusua hwehwemu na akotiabane anyini die mehu obie ene se ASP apia dankwa Emma minyane nti ya mi kebia ka ho owura Alex ewura nanu kwasia da no ma owura kyereme ekoja no police charge office ena okobo okwa adudie efa ne wofa ase a Edward Ajay wadi mfinsia no dunsia ememu abi koye ne so dom ewo Taco by Night drinking sport a ewo techiman ha na ememu ayi wonmo ede eye toa echie ni tirimu a anya sanketwa ni tirimu na chie ye na eya brahosam pa enam so ma wo ma eya branti Edward Ajay so ede ni kopie mu Arms Hospital ye no ewo techiman arahosam ne se ade no anye yie ese ye kura sanse die na abranti no wadru na ba mu ano na no odin na asam ya na asie ede nam so amabuno apoye police force se bo na behia kuma o se akuma na behia bo se tie bia amamu a won mu ba ye eye Edward Ajay so dom na wo mu fa frentua ebo ni tirimu e ma mu ja tatatata efiri abamu ayi enam sa yesu akire no anko wieye no na yaro ho semte posifo e wo bna poye se anya dia won betena sopra enti no a polisifo se sabre ya sanse Edward waye nyame dia wawu afrati asefo asase so na mamu o koye ne so domuniti wo mo se wo ma free coroner's report ase
coroner's report which say report to be a police for one much refer a will be a more ram at the one mushemu and until one month frasia sabre one yen shishemu sa any quachibra for any coin for sona memoir one mudi a brand ye I am ya enti say woman tinya dwa one more and tea sabre manoda suyabake Edward Ajay woman man so the nakopi more holy family abaya sabia ya one year autopsy no apapa no after quachibra for one casana police for Ada sujina woman mudium say a woman here kuma set at motion a bit near boa set ye be a memoir one ever mo na wode waso toto fam no almost dia party na siye e drinking spot wonam so mapentwa esu ye a akwada kuma akora wati na nanom siadui aya rawsem abake ye say wode waso tie no na wode wani so fam wa abra mede maso etete ye na metie ye no de tie ne say abrantie yi se wo hwe se pachere no ye photo no eda ye ne so sa no ana Timo Paisano, one of the kind of drinking spot or a ja oba ankunam. Ya or no copay baby ya. What day, ayan and Sabia some dear sum, some dear brush man no cacredi, a moroso. Ya war set war. I know not ever say. A man way, what we had done. Nothing over Bograho. And the uncle say. Na be a drinking a your no way, one cry any master said. Your way, and so no answer. And it be no man is so be. Hey, well, yes. You have 1 minute remaining. Etino yada se papa abusuya yakwadi nkomoyi efri buno epoye emanta mutachi mani wonu mukropon wara hosam se wo hwe Facebook ne so asompa 106.5 FM Accra ena ne amani boni nsam twereni a waya atuma awasompa 106.1 tachiman osofo mami otutu atuo wo kirekire mu na kwaya awrahosam se yedi bronya kese ente se na drinking spot eho ana bemu akuma akra eduedejei 16-year-old boy watumi akwaho ne mu ana yonkofo bia wo mbaye ede pentuwa etue ni tirim enam so a wati nananom ense adui na bronya kwawie ye ne waye ahweyie Evisen kwankopie drinking sport ankanya ne se yade ade akobo ne tim ama no afiri munti afene kwawie ya na wode wanamo asisi ebe kra nkahyedem obaji wani nso ana de nyansa ato ho wo kwa asoro nso ana akọ baabi a wobenya nyame asem Papa Edia Bobra. Yet also near Koyani Mwameka was a Leicester Ghana Limited, Omodi Young Street Pace, and in the brush Abeja Sono, Hot Bite, Cassia Bono, Ugusua, Wuti, Free Sompa, 106.5 FM Accra. Na Ashanti South Regional Police Command, Wamusu Makonya AK-47, 2,600 pieces. Na Weno Asankari Police Barrier, Eho, and now Omutu Sana Mono, Monsetimi Toso, ACP Safas Atha, Deputy Regional Police Commander. One of the sounds me 2 January, say, Wama ye juma nkasa no mu hu se rubber bucket bi bus bi ne wo mu na chance de GT 5771-18 ana equity fm wama saton so mu biebie so no na sa AK-47 duro yi ene akode kase ne yatuo yi na egum eno enenam so ema wo mu nsa etoso and the registration number GT 5771-18 na bra bus ne si a omi komunkunya no ya police for the omkunya akọ bus no ko hwe bibie so mo hwe ni ade no ana nko bi so se sana de wo ni mabone bi ye etua beba maako impemi yo ahensia 2,600 rounds of AK-47 ammunition and pump action ammunition and locally manufactured gun ammunition the mo ye etuo kodi ewo AK-47 ammunition na accessory wrap plastic packet paint packet ahodo mienu na police for no na ochire mu se police fo no hu juri wo mu yie pass na AK-47 2,600 pieces anamode ko he afedie se na omumie omu sa hu bulletproof vest bi ya de ma police fo hye no ene asrafo no nso be mienu bia na ehye ka no ase car seat ne baby driver for etie no na ehye ena omu hu helmet ni bi nso se eno nso ka ho eti we ye eniema wo mo nsa to so bre wo mo nsa omude wo mo hia bus no no mo ma bus ni ginaye
wo mo hwehwe mu niema no ene wo mo nsa kan sa niema yi Akosua ebo search ehwehwemu ehwehwe car no ngo hu say driver no so the seat no tiase oteso na wo driver no eno so enye bi wo ha enye ne papa ye ko hwe no na bag ye bue mu na enye ma we no two bulletproof vest tade a sha ye two boy nya approach for ne soldier for ne secret for ne tash ye two boy nya enkan na mienu e she bag no eno echi no ye black crash helmet ye chena no so ye sha ututu bom kura na enkam na no so ba ho hyase ana soldier for na sa approach for boot tintin bi eno so na ba ko e hyase nti e ba sa no approach for achi driver no ene ni mate no eti katabu no nyina vest no bulletproof de no wo mo nsa kan mienu eno kwa asrafo ni police for na ehye eti no mo ho agiri wo mo pa na de kata eti so no ye frɛ no helmet no so wo mo san hu bie eti we yen hwehwemu kakra wo ye na wo wie no de afutuo ma se nyame yadomo a wo kyan ye 31 December 2025 wo de to Ghana fo nyina anim se wo bi anya hweyie se wo pia kwa asɔre ya hwese wo dan no watom ese mo ma pia mo wa asɔre no na akromfo nso afamachi se wo mo baba bewia mo Akosua ebo search ehwehwemu ehwehwe car no ngo hu say driver no so the seat no tiase oteso na wo driver you say ene ye 30 banyasa ye o cha ana ye 2025 na ga na you say ban say ye no na sorry for conventions nti be free on fee akwa sorry ebi so be conventions ebi so be park so akọ bompa e de osi atwen ebi so be drinking spots ni ade akọji omani ebi so be restaurant analysis ye be stress ye dikan ye free a ye nkai eji ye mo mo se be jabu suafo no mienu ana miensa bi ana abi esa nye kura ni baba ko di on traffic na on hwefi na bibi ba otumi afre yenya afre prosifo ana afre mo kwa bontin which means ni baba ni fono kwan aba ni say baba no fonso ni say ko for be kwa so on be jama japade eho a obi ana no nti ye ko no mesi ko be ba ni echi ayi gregu edem ene da ho no eti wo kyan 31st night ne say wo kwa asɔre ye ma wura mfi unchi sankofa ye nchi eti hwe wunchi anya bia mu nyina mu be frifia bomu de ha adwene mu nya nipa ba ko anase meyenu bi no mo nhwe akira anase wo kɔ no na wonim sɛ ba security anase bamba hu nsɛm a wode wanam asisi ye pa fisi akromfo no nso ye nyina ye plan si ye ko nyame fia akwa ye nyame adwuma ne abɔ mpa ye afefoforo ba ne ye de ye ho akɔhye nyame ensa ne odi anam asisi ye no ono so plane okay nkrofo akwa asɔre nkrofo akwa night club nkrofo kɔgye wo mani moma ye nso ye nhyehyɛ ho ko ye befa so awia wo mo etu omo nyi wo mani nwie no nkoye worship and praises nwie no wo mo madru no na wo tv ne kɔ o car na battery ne kɔ we ne kɔ ne awia wo eti yenye security conscious nyame yado machina wo pia no hwɛ sɛ obampa ho nsɛm so betimi atumpo we eye futu a ACP Surface Arthur we Deputy Regional Police Command Ashanti Region wode ma ya yensentro ni ba wo beidu ede besom ye Ebusia ACP Arthur etufu wie ye no na Bishop Dr. Stella NA date wono so eba no nyamesumu pa wo sum nyankopon yie pa achade anso de eda na bemu wotu ne ho echade na wadi ni birthday 66 birthday na dwumadie na se no ene ama ne boni na opon checheku ekobie na Bishop Dr. Stella say nyankopon ya adomu a 31st night no anya asofo a wom da danso de ano no wonu benya yi kire sabram no kasa kura bi ahase a wonu munya no long time ago kura enti no obesra da say yi kire no munya aya munya responsible kakra e wo ho. And the calling they determines what they come up with. The Bible tells us that touch not my anointing. So we have to keep up to some of these things. In the spiritual world, we have spiritual things happening, and it differs whom the Lord has called in a particular direction. So when you are called and the revelation comes, it is you who have to give it out as it ought to be. I would say, as a bishop, a prophetic one indeed. I had a revelation recently about a group of people who are ganging up, not in Ghana, but outside the European countries, because they have stock of things that they see going with. Bishop Dr. Stella N.A. that wano
ene kasa ye nti ono kura na nansen wono ni yikyira wonya yese se Ghana ha ye wa ho obi ante enso asemasi bi anaso bintin bi na nya ya akagyae enka ba bia nka agege ne kasa no etri no ene ode to yama ne bo anim se gye na so mpafo mummom ema obi ante esanse emabunu no ewose ye ni kɔ wom ho na wadesi papa nansen se de emabunu no eye no enti bia sukuu no wom kwa wonmo yiri wom ho nkɔ wo wie ye afutuo eda mpanifo a wonmo hia ye nyina ase no se sei no ka no fai. To be honest with you, I'll say that I see open heavens at this very time as a bishop, which I am praying that each and every one will be blessed through the open heavens, because many of us have seen what goes on here in this earth, but in the open heaven, it's going to be very marvelous. So many things are going to happen, deliverance, healing, the mercies of God, etc. will happen in the lives of people. So, I would like to say that life is a choice, and whatever you want to do, right from the word go, you choose your path. Because the Lord has given us the roadmap, He's given us the word. We, as individuals, need to navigate our way through. Enti no Nyankopon de wase waboye yo no wade ye pe no ahye yensa nti ubedi ye gina so woni ye nso ebegina so afensa bi ubefiri atiasefo asase ntemu a ubefiri so akọ ense do anu so gina so enti no watufo Bishop Dr. Stella NA data wani amani boni na opon checheku enedi nkomo yi ye mama mitiri nkwa na ye kọ ye nimu no and the National Commission on Small Arms and Light Weapons. Womu di tujwa se wo akodie bi unlicensed firearms. Se bi etuo bi wo ho. Ne tuo ne wo ho no. Woni tumi krate di ho adanse se. Wobetimi akuta afabra. Na de sese ye bia ye nyena. Executive Secretary Edema Commission ye Dr. Adam Bona. Na no no di tujwa se obesere se ye free bi grace period. Se onyankopon kra na sam no wakasa adom no enwo ho da. Se wan hwe ye na adom no bowo a ene enye obi na kumantwi bu osia kwa na wudi wuti akwakwaje akyerema eti adom na wo ho ne se fabra na persuasion failure forces applied ye defend fe ward ya no fafa ho fabro fa wakode de bro wuni tumi krata fabro ye kan wanti a ene ye full force ene ye de be ye adwuma de akyewo ye akyewo so ede wo betum eti ade ne de ye simple wo bi afabra amnesty ne de ye bieto wo se wo akode bi wo am bi wo tuo bi a enya ban na de ama wo krata bi ana so afabra na wa amfa amana se adom bre ni twamu a ene ye se de Nyankopon asem ka se adom ne ntina hoda no na won so kakra ebe wo woni. We have retrieved several weapons around from all over the country, all the 16 administrative regions of the country, and all the 25 police regions of the country. Know that within this period, there's no importation of arms, importation of ammunition, sale of arms and ammunition. And so within this period, one of the items on the declaration also include not firing of weapons during the amnesty period, sidearm shotguns like the pump action and the single barrel, double barrel, and AK-47. And then the jewelry and all. I mean, there are all manner of weapons in the hands of people. Now, the amnesty is clear. There is no prosecution, and there is no call it interrogation. There is you are free. Bring the weapon. Amnesty says that even if you stole the weapon from the surrender the weapon, they will not be arrested. They will not be prosecuted. Amnesty no practice say etu ne kuta unkra se wo wi aya se tu no kwa wo wi aya obi die mpo na afaya wo de ba ye nya wo hwe because say amnesty ni akwachew etu ayi wo nya na he obi die na me wi aya ye nyina ye tie sompa wi etiefo aha anti ena demu no ye kama eti asamo a opanyi bona wo de tu dwa ne se hye ne nso se grace period ni twamu ade aka nyina no eya asotwe ena wubenya asotwe a wubenya ne se wa amfa ama na se yese amnesty na se kire nyina ne se akode no a ekuta wo no se wo wia impo a wobetimi de aba wo wia obi kura tuo na akọ wia ya wo de ba ye nya wo hye eye krono de kura ye nya wo hye na amnesty ni twamu di a ene yese dem di kan nye obi na kumatwi bo osia ko wana wodi uti akwakwaje akyerema sansem we nyina no ye National Commission on Small Arms and Light Weapons watro for panyina woda no wona de sansem ne afutuo yi etu dwa sompa kase bonso ye de asomwo ebusia sebronya no yegusu a yedie enti no wan mo yankwada empanimfo wo bia edi na se wo behia wo bi wasemi jimbronya de na upie mu ewo
one mu a wamo ewo mfimfini emantem akuro ba kwa no de abra ankwada one mu ho ya bodwa data na empanimfo ani ntini atwotwo wuro one mu ahia na one mu hia ye no oba ahema okuta Ekua Foundation wane Owura Steven Akese Foundation wanom ana womuka womutam esiani na ebra wanmu bodwa no se mofra no si edi bronya ne ye ma woso de a wanom so beye womu adoye na womu ma womu drinks emo ne de ekeka ho yamani boni ewekanan ekopie mu odwumade na se a oba ahema Ekua ekasai Mezi is not far. Putting a smile on the face of the young children. They are just slow. Yes, the best of farmer or nano. What's the matter with you? Why, very easy. I feel. Sign the baby. Oh, I feel so. My baby, I know now for what to why I'm on. So, yeah, and I did. I am buying more with the foundation. Collaboration with Steven Akese Foundation. You can't boom there. You want to me see our boy. Number from away and put the wire Abraham. I feel there is one who is going to win. Entino kakra wanum so betumi aye ede sede ahya mofra fru mu ma sede Sompa chade ye ba beye no eye new year day no esei no na oba hema okuta foundation ene Steven Akese wanum foundation kambo mu abra enkwada ne nyina no womu ye womu adoye no oba hema kasa wiye no na CEO ya wono ada Steven Akese Foundation no wono so ese kakra eto Our partnership with Abena Abadu Foundation, it is what we have been doing in the community, and we feel like they are observing the community and the traditional council and the people in the community are seeing it, our good work we are doing to serve our community. I have been doing it years ago with other foundations to cater for the needs of kids which are underprivileged, and also understand that it's not about what we have, but the love that we have to share. So we feel like she also having the love to share, and we can come together to share more, and that is the best. Enti wabie wonsam se no nyankopon wa ma wa mu anada wo bekoso atira wanom wa hyemu sede be ya afefra ye besimu na ekwa wiye no wo masanso enya foforo bi Owura Steven Akese wono eno no eni pani a woda Steven Akese Foundation no ne krokro mu no wo hene ya wote adwaso ewo Cape Coast abra na nakwadwo ade ya woto so mienu wono so kasa kakra efa dwumadi ne ho. Yeah, you may say about last year, baby into Namiha. This year, the Mohama, the Wakordina, our program, ever word on the eye. Sunday, yeah, this year, Moframa Nunkran, Wahana, the Sian, Walker said, now, and our phones wabba, once watch it, that's that. One banana walk school, and send you away, Bisawana, one next time, or the Ocean, my body, Bisawana, we will not want to about positive I want to return our GP. So next year, or that yet throw I'm a corporate Ghana, Abena Abadu. I'm a prices on our doors. Nefi Nama Aho Pisu Abum, why Nefi so yeah, and final when you feel the beer, Obusa. Why your hinia what say a abra. Akonya kase so na nakwadwo ade ya wotoso mienu wono so ekopie mu adwumade na se bi de ne onyam ekote kire Emma Foundation yi mienu wo mo eche mofra na de books nyina eka ho nti wo mo a wo mo ama mofra no wo mo empanimfo no eye wo mo awofo kwogye ede ma wo mo ayama ne boni Eric anana otonkra efimfimfini matam somye no ede sansemi ebai me kan wo sen Leicester Ghana Limited omudi yan toothpaste in the brush Abedja so hot bite Kasiebo and a wutie free Sompa 106.5 FM Accra. National Anti-Illegal Mining Operations Secretariat. Aye chanitia ekana naimos fono. Womotu anamo akwakopie achimoda nubremu central municipality eho. No makwakochi Chinese food ni penum fisagalam se ne die. Yenyachi anye bia Chinese ni ba ko de obekwa ko hu hwan hen ne hon hyen fen ne shamfankon. Anye bia obenya ba ko bi wo mampa enum enana eka ho ewo esuobremu na esuobremu no omse enno adwoda ya ena omutu anamo ekọ ho mukopie so a krofo ne womani abri a womu de galai
wo mu tu ni say excavators yi ene wo mu aboso dompem ne gu hoyi Toyota Hilux bi na ka ho Toyota Land Cruiser ka ho enti wo mu che wo mu sande wo mu ka ho afedie water pumps bi na bi nso kwa ho mining equipment a eno kura na sai ne ma wutim se kwan ya fa so edi tu agudie na nsem fata a achia Nadam so ama nipa dodo no ano wo mo kan ho asem na no nanan mos for see wo mo kɔ ho no wo ma che sa Chinese fo no mu ya wo mo di wo mo kɔ no ma yo masem no mu hwehwemu na mre se fata no ene wo mo di nanan mos for ahyebo se adwuma na wo ma hyanse no wo mo de bekɔ awie se de Nyankopɔn hya ade ase a wodi wie no na ade ba ko wo mo kan se illegal mining na se de fe ne galamsey no etia Ghana mra ne ye nhyehyeye enti omanfo nyina nya hwe yi na wo ye Ghana ni ache wo firi ho awohuo bepie Ghana ha no wo so wo no bekɔ nakra na emesika ni brenti menyi wo man emma e se Chinese fo no ko mu kuro ma China ho no wuntimi nkoye gala den na se Chinese ni bepie Ghana de na Ghana ni aboa no amna ye galamsey enti Ghana fo no so ye ka ho bi e na awohuo yi wo mo de galamsey yi wurawura mu nti wo mabɔ modin akwa wo mo a esuo bremu ho na abonefo sam no ekoso asem ye di akire de be frɛ kira babia ye nyimaso emfrim Abusua yeda so agyina mu ewo anti illegal mining no na galamsey na no na global info analytics wanom hwehwɛ mu a wo mo so ma yafa aya galamsey hu wo mo se Ghana fo be se wo ha mu nchichemu ebupen no aduanan enso wanom se 47% wo mo de wo mo se wo mo hu ese ndc amanyoko ba ye ne se de bi mu kire mu se e kame se ade na ye ko no agensem no Ghana fo 47% se wo mo hu sa na mom eniema ekoso na emu 43% de wanu mu kire mu se de ha wo mo eye miaye bia ye tutu afama gudi ana se obeti ye se wo mu nya nsuo nom afa Ghana water wanu treatment plant ye wo sa miaye no na ese ene de keka ho na global info fo se wo mu hwehwe mu ano adehye bese wo ha mu nchichemu no ebupen aduonum ensia 56% ana wo mo nso akire mu se sisi ade nkakra oman no ekɔ eyie no we galamsey nsam efiri mu a kame se economy no is responding na che say eniema ededa kwa mu nkakra sa wo de toto 2024 no ho a wo mo se wo ha mu nchichemu abupan aduonu enso 27% enso se wo mo de wo mo hu hwe wo mo ahwehwe mu a wo mo hu hwe sa de ekɔ no galamsey no wo mo hu ni ye asa wo mo se on change asa de tia na tie sa na 27% nso eka wo mo se Ghana adehye best wo ha mu nchichemu no aduoso 70% say Nyankopon ya adumu a 2026 ya chinachi ya kwa wuramu wo mu saniema bekɔ yie papade ne betumi apeke ade amu obi esanse Dr. Akosua ato ba forcing ene emampani ni mpanifo wo mu de niema gugu akwam ye pre wo mu cast ni yie enti na 8 miti wo mu da 2026 wo mu se mu be ye de 18% nso se wo mu de wo mu emfetere bibia enka bibia na obi ankɔkase wo mu ha anase wonom ewo ha enti ne Ghana fo abompanifo abason kankan wo meyesa na hene Dr. Akosua ato ba forcing wo mabona baso ese wo mu ede wo meyesi kasam hye ne nsa no wode ne mapa agu akwamu na global info fo akire mu a se eba no efoma gudi a yetu no kwambone so a wono se Ghana fo akire wonom adwe pass abanya yade 60% se wo mu bo wo mu nsam sha ma ban ese wode ne mapa agu akwamu sanse blue water gas fo yi wo mu boati nsuo nani amansuo ni ayekuragen wo mbo adwuma afei nine months adwuma kwensu wonom so bo adwuma pa enti nkakra bibia ekoyi a wonom betumi akase 60% de aban no egusu awaye ensem yamani boni na opon chechiku ene toyi esom yen Mika wo sell Leicester Ghana Limited omde yan toothpaste ene ne branch abedwa so hot bite kase bona wugusu a wutie no a midimafo herbal center eje no ababa na time herbal mission so eje ne tata just hot kinkin so ma na akwa abamu no na onga mamas helping hand so ma na atenase a wose wedie emu esham ai no so ye de esomo ene enumere kama every Sompa 106.5 FM Accra na voter regional minister akansem bi se na no fia da BBC na asefem pa se ho central ekramodan ankramofo esum nyame na wo som ala na yehu ya ne se nipa bi abo awura ha kotutuatuo ayam hihie to nkramofo so wankramodan mo hono enya asem ketu ko wi ase nipa be yedu ene prepraye et regional security council say won besre se ade na aba ne kwanse bisida na nyina afa imam kro de ye besi ne se wo ye imam no ene abede akire no
Yes, ansem no a na akɔfa sa wo hawo ɛne abedie no abɛntie voter regional imamship ho asemuntia. Why na sɛ wɔyɛ imam ɛno na ɛkɔfa ya omugiri sɛ ɛba asa na sɛmi kura ma chief imam kura de krata aba abonten. Ɛno si ɛnkyɛ kura na national chief imam wɔn kyerɛ krata de ba ne sɛ why na wɔ ho kwan sɛ wɔyɛ imam ɛna national chief imam de krata aba yɛ bɛka sɛ wɔn ne nananom ne mpanifo nyinaa tena se ne yɛ Sheikh Muniru Ali Mohammed ɛna yɛ voter regional imam period krata ba abonten no period ɛyɛ Sheikh Muniru Ali Mohammed wɔn na yɛ voter regional imam wɔn ɛyɛ national chief imam wɔn na ka sa asɛm no nti wɔn kasa de a na ɛno ano no etie ne nwanwa sa asɛm a yɛka wie na nipa bi etimi afa sɛ bo akwan so akɔ boawura hɔ na bra nkramofo som a wɔn mo ɛkɔyɛ saa de ne no na national chief imam na so yɛ de krata ba abonten ɛna wɔn so wɔn gyina Muslim community ɛwɔ Ghana ha no na wɔn gyina His Eminence national chief imam Sheikh Dr. Osman Nuhu Sharabutu anem aka sɛ nkramofo akɔtoto nkramofo tuo ɛwɔ Central Mosque ɛno ɛwɔ ho no ɛtan ɛyɛ disgusting ɛni kwan sɛ bisida sɛ nkramofo bɛ matuo so akɔbɔ nkramofo tuo na nka bɛ kura de yate bi da it His Eminence say the see yɛ no wɔ kasatia sɛ Central Mosque na sɛ nkramodan panyin no kɛseɛ no ɛwɔ ho no na nkrɔfo som wɔn ala na nipa bi bɛ bɔ awura hɔ na wɔn gyiri sɛ ɛyɛ asɛm no ɔno bɛka yɛ ɔka sɛ Sheikh Muniru na yɛ legitimate voter regional imam na ɛyɛ no ano no ɛna Sheikh Anas no wɔyɛ ne deputy wawie na asɛm a yɛwie ne deɛ ba ne sɛ ne yɛte ne sɛ obi bɛfa akyire akɔkɔyɛ bɔne bi a ɛte saa eti assistant ɛyɛ personal assistant to the national chief imam ɛyɛ Dr. Abubakar Muhammad ɛyɛ Muzuk Azindu ɔna de ne nsa hyɛ krata n'ase na wɔn akasetia sɛ chief imam sɛ wɔkasetia His Eminence sɛ ne kwan sɛ bisi da sɛ nkramofo bɛsɔre yɛtia nkramofo na Islamic no anasa kremosom no wɔn di wɔn hyehyɛ ne wɔn mmra so nti Quran no ɛyɛ 49 no ɛkɔ 10 hɔ no wɔn atwerɛ sɛ the believers are brothers so make reconciliation between your brothers and fear Allah so that you may receive mercy it will throw Allah na usuwo nya humobro it di akoso no di etia wɔn nti wɔka di twato sɛ may Allah reconcile the ummah and bless our homeland Ghana amen ɛna wɔde ɛhyɛ wɔn nti wɔni krata ɛwɔ panyi kɛseɛ ɛyɛ Sheikh Dr. Osman Nuhu Sharabutu, His Eminence, National Chief Imam, wɔde aba abɔnten fɛ tutu ɛkɔ so ɛwɔ Central Mosque ɛwɔ ho ɛno ɛwɔ voter region. Abusua yɛtoa ensɛm no ɛso ɛwɔ ensɛm foforo mu kane no wɔ pani a wopie mu ɛwɔ Ahafoano South East constituency a wɔgyina mu sankagya wopɛ so wɔkɔsoma de hye no ɛwɔ mmarahyɛ bedwa mu anso amfo ya fama no ɛyɛ Dr. Emmanuel Osaiboaten wani amani boni Ebenezer Wusu ansa kasa na ne nsɛm kan yemu no ɛna wɔse Nyankopɔn yɛ adom enye wura 2026 mu a busumi na edikan na kyɛ sɔpɛpɔn ne de ɛtɔ so aduasa ɛbaako MPP amanyoko wɔnom kɔsena nim wɔn mu tu yahene si yahene delegate fo no wɔn kɔkɔyi wɔn flag bearer enti Nyankopɔn yɛ adom nipa num ɛna wɔnom se wɔn pɛ so wɔn tu franka no wɔse wɔka kyerɛ MPP amanyoko na de hye nyinaa sɛ wɔnom se ɛwɔ bie ɛna ɛkɔ wie bie enti no mu a mu didididi mpanifo wɔn pre dibre ne nyinaa akyi no wɔbɛsrada wɔse internet mienu ka bomu abɔpeme wonko a wontumi nya kuo menye ye nti na wɔnom ajoin ne enti moma mo kasa ho nte afei monka mo hommom esansa praye hɔ yi wi ba ko abugyen wuka bomu emu da ebra wɔde ensɛm yi ato yama ne boni Ebenezer Owusu ansa enim no Dr. Osai wotu wɔnom fo akyerɛ mu sɛ sɛdeɛ ɛkwa ne deɛ aka to ne bro na yɛkɔ akɔto aba mo kasa mu nte na ɛma somdue ɛmra party nim yɛka sɛ yɛn na yɛku baako mu adeɛ ɛna party yɛpie ntɔkwa ɛna yɛnya na yɛnhwɛ sɛ akunya kofi a ɔde hyɛ biara peribis na mmom yɛnkɔgyina mmɔnten si yɛn ntoma kuri ɛnhata na mpo ɛkɔba saa na mpo yɛtu yɛn ho ɛsi yɛn ntoma kuri wɔ abɔnten a na sɛbio ɛntwa yie deɛ meka nyinaa ne sɛ yɛwura ɔkomprɔko ɔhene Japan sɛ yɛwura Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia sɛ yɛwura engineer Japan anase yɛwura Dr. Brian Champon anase yɛwura Dr. Edichu yɛbɛbɛ biara wɔ amanyɔsɛm anase wɔbɛdi animu no yɛpɛ na deɛ meka ne sɛ ebire mu no ɛkɔnfoɔ sese hɔ na yɛsu frɛ no sɛ yɛmfa ne mma no nto abanyɛ
ba ku ne benya enan ni nyina no asomdue wo montam a wobetimi a campaign ama no ma yeye ni nyina ayade ba ko 2028 akonwa ye ntia ne krokro mu no na Dr. Emmanuel Wasaibuatin etoto sere adehia wonom ewo ahafo no South East constituency ya wo matu kwan ese mukuro no hia development na chese mpuntu nyuma eya bomo enye se modimani tu aban kwa so obi amra na wo meboa Simemufuo ebenya akoma papa ebi ahye bibi ase impo ebra abanfa resources kwa maye no etwase kro no ankasa nya nkabom anase tese de ne mu witness na wahayi abesom puntu no nkabom koba akoba anase ebi ne base ye beboa apeja abeswa animunyam mpuntu a enkoso enoma akachi wa abesom puntu ebefa ahye mu kina amana be ka be titu kwan ono wa amana ne the diasporas omo amwo abega tichi ne benche anya me the maker as a chairman of Abosom Punture in Kabum say omina mefie no mo na boa am yen fa ni nto aban nko anso because the near to aban so me no go be am ko na dey akachi enti mesre say nyina yen kan ya homom na ye have one goal say no enim be benyam Oba kufo ntimi nkyere damfo enunti na wopani a wogina mu nsenkaja wo pese wosom wo mo ewo emrahye bedwamu ahafo no South East constituency Dr. Emmanuel Wasaibuatin wanum dwuma wo mo edi ye bo dwa data wani amani boni ebinizo wusu ansa etwetwe nkomoi etoto sereye enti wonsom wani nipa momra na momebo ma mukuro ne so efa ntampa infra Leicester Ghana Limited Yans toothpaste ne brush kasiebo na wutie fi Sompa 106.5 FM Accra na Honorable Samuel Okude tabla kwa eyon soafo hwe amnonin nsem so foreign affairs minister wabo awoho a wo mo Ghana ha kokose munya hweyi Ghana passport no enya wo dia wonya Ghana ni a Ghana passport na enya wo dia edi eda so no eye Ghana eti se wonya Ghana ni na wo ye Togo ni a Togolese a Ghanaian passport na enya wo dia sa we Nigerian ya passport enya wo dia wo fi Cote d'Ivoire ya passport no enya wo dia obi ani ni lem eti se wonnim na sa passport no ye hu se wo koje passport na wonya Ghana ni embra ne ubedi pa wodi nsem itu je bro kopie woti region dambai no mu kobie passport office ebetimi aboa ama de hye wo oti region nya afa no mu betu fan so korea bankran se ye pe passport debi oti region ho no ano wanya wo de prekope wo so man Ghana ha ye pese ye ntutu ye ma Ghana ni bia wo ye Ghana ni nko ade passport de se guta bie eti ye bie office na mo obi enti dem wo ye foreigner sa wo ye wo ho de wo ba ya wa ma hye nkwan mu ama meyi mu nwa anwe oba wokosha dem ne aduane abrewa mo wadi aduane ye de bema wo na abedi enya wo na wokọ no wakọ akọkyere eti se wo ye wo ho no aba bepie Ghana passport na nya wo dia eti hwe na wa ampepere ho ankofo bisi ya chiwa emra ene ubedi no nyonyono join, if you have a Ghanaian passport, will suddenly want to metamorphose into being Ghanaians. But they are not Ghanaians. And we know they are not Ghanaians. And so if you are not a Ghanaian, you do not qualify to own a Ghanaian passport. Let me use this opportunity to warn that any foreign found attempting to acquire a Ghanaian passport will be swiftly apprehended and handed over law enforcement, and the Attorney General has assured us that there will be swift prosecutions and you are going to end up in jail. We are very, very strict about that because we do not want anybody to come derail the game and the current value addition that we have brought to Ghanaian passports. We are not going to allow foreigners. We love our neighbors. We cherish good neighborliness. We maintain cordial relations with all our neighbors. But you are a citizen of that country. Apply for a passport from that country and live with the effects of that passport. If you want your passport to be as valuable as the Ghanaian passport, your leaders do what Ghana enti o se Ghana passport no se ye wakono na anya bi na apa ye de Ghana for ye wo pese wo ye Ghana ni wo ye Nigeria ni wo pese wo be free Nigeria biem wo pese wo free wo se Ghana ni a ye de enhyehyɛ ni sitie na so obefa sabu akwan so akoje passport no ye de wo pede ene ye di ne be ye wonti obi a eni ne lem we ye futuo ni akwankyere a Honorable Samuel Okude tabla kwa ye foreign affairs minister wo de to dwama so mpaka sebo ye de asom wonumre yi
Empenifo upon 9-member ministerial advisory board ehotema ewo Bemba Camp Accra. Na dwumadie na se no one mu a wamo eye Dr. Akosua Atoba Forcing wono na ye acting defense minister. Na odonya for Samuel Kujeto Abrakwa minister for foreign affairs wono so ekwa dwumadie na se bi Dr. Dominic Akutinga Yene wono ene aban lawyer panini a wo hwe atentene ne eho ensam so ewo mayem. Dr. Ernest Brojajemfi deputy defense minister wonom ena wamo ekwa Grace dwumadie no man eye akono. Na dwumadie na se no ena Dr. Akosua Atoba Forcing say one na ye acting defense minister no enti woma enipa makomako enkunu a yapa wale mu nyina edin ense ehwaye ese said PNDC law 327 section 39 no ese no wanam aye ne pepepe enti no way out of secrecy eniema ebekoso ya kan wanu atum ese munya adwuma no na munya ne yi Sompa kase so wo kyerensemo. The members ministerial advisory board, the Ministry of Defense. We expect to have our first meeting 2nd of January, and at that point we will take some considerable decisions relating to Ministry of Defense and its operations. I won't waste much of your time. I recognize that some of you, we had to come your homes because you may be, particularly those of you in the private sector. Most of the private sector institutions are on break, but we needed to call you so that we can swear you in for us to have a good takeoff beginning. Some of us are still working. Needed to have this done for sure. God will meet. I will communicate through the secretary. So the invitations will be sent. So for us to have our first meeting and discuss some few things. Congratulations. And on behalf of the Ministry of Finance, Ministry of Defense, we thank you very much for taking these positions. Advise Minister responsible for defense in the discharge of his official duties. In order for you to keep compliant, you need to write to the Office of Civil Service, firm that this board has accordingly been. Enti no sedi ebeya ebabua pa ama eyenkita odi ma patumi akwaso ma stakeholders no so wan matimi aso maimu eyenti wamu yibifri abanyu makomo afi ankwankwa nyu makomo deputy minister enso eka ho ebi ena afi mpanimfo a wanom so eka biewo ma yeso amabodwe se etu adonko eyeye ti nipa enkron ena wanom aye 9-member ministerial advisory board a wanom ba beboa ama mayen so etumi Akosua acting defense minister Dr. Akosua Atoba Forcing wono ena ma wonmo esuaye ya yedi mu nsam asomu. Meka wo se kasebo emu ohwamu wutie fi Sompa 106.5 FM Accra woni aba Akosua Goaboaje Akosua Nhyira mene medoba abake Adepa ene yede som na Leicester Ghana Limited omodi yan toothpaste ne brush abadwa so ene ebo yechidom ya na wo se no wahye ne yie pa wo se egu wanu mu no wan hwe ne yie a wo sere kura no ana wani yewu evi se wo obi anso he wani mu ana wa hwe wo se eti fe wo se ma me ade fe ne kakra bi ma me ododom ba wani mu he ye green brown ni mesro finance toothpaste ne brush no se wonya white ne no total car na se hair ba no ebeye wo sinye na no kra de mi ankasa me ba ohene yire kan bibi kire me se won de wotimi te white ne kakra na wate total car ne kakra na wasan so ate hair ba na ka no de afra na odi atwitwi ne se odi twitwi anopa ne enumerate se no wo sampe ne se na efita dada na fe de aye mo aye kama enti young toothpaste ene ne brush ene ye kam for de amawo ma me ne papa nkwada ne nyina busu anchemfa eso bite so you so acha kama Leicester Ghana Limited nie young toothpaste nie Leicester Ghana Limited nie young toothbrush nie enye toothbrush na de twitwi wo sia na wo senkoro esu no na wo si na moje free mu ba na bristles na etutu we de ye papa Leicester Ghana Limited young toothpaste ne brush no wo de chi wo tachema so pa na yi white ne brambra ne nyina free ho eti se wo won kran no afre 050 1619588 050-161-9588 and 050-18390-338 050-18390-338 now them ewo kumase Leicester Ghana Limited maboa yen onga mama nsano boafo promasidor for se buronya mi busa say won kwan mu te say we still no ede awo woni ba fie bedi still no mo kan say na abenkwan no nso enkatenkwan na ene mede pepper soup bi bae no mo kan pepper soup no hwe no mo say akokon kwan pepper soup idi anti Akosua ye gidi se onga 3 mix ka wonam se na memfa onga na mefa de
onga 3 mix ne ginger ne garlic onion na mix no e na me de wo na me sa fa onga chicken ne sa de kan ho eti ewurawura mu kama e na onga stew ne de jollof bi a me ye no kina kora me sa ye bi eti bomodin a onga mama nsa no boafo ene onga eti mama nsa no boafo ne de a ne na ongalicious ne aduane papa ne restaurant bi a wo be pia aduane na edene na eye onga sa wo pe spices papa ka hu ne se onga the classic ne wo ho onga chicken wo ho onga stew wo ho 3 mix ne wo ho ne nyina sa tablet wo de ye aduane a ebetimi aboa onga mama nsa no boafo eno no Midimafo Herbal Center Dr. Tamoda so chiacha wa mo official pa say eti wo betena hwa de yare akowura 2026 be me na eti wo betena hwa de yare akowura 2026 oba pa eti wo mre eti wo awuti enti wo mre ade echi ameti ade echi diabetes ade echi hypertension ade echi stroke ade echi mikotodwe ade echi wo hu nsem ade echi mi kidney bra Midimafo Herbal Center na Dr. Tamoda so mo awate manefa time nto yare no so ayere sabia wo bewura ho na yare no kura sufi so wonim se wo betu no yase yare bi ede krankro yare wono wo ba no abagia konya atena so hwe ye beyi ne toase akonya ne yetu no agu nanim ase abode naked e wo Midimafo Herbal Center Dr. Tamoda so eti pokwase magira na se Midimafo Herbal Center no eti yare de ye betu ase de na Midimafo nie eti malaria ne ya awo mu ohaw ye de awo atwa wompo asa abra na beji biwate na ye de wo ba awo no na wo pa ye news ka wa wo awie no na wa ba beda yase eye Midimafo Herbal Center wo wo kuma senso a eye abua kwa agogo ena nkran pokwase mayira taxi drivers ne trotro no obi a mu bo ne donko mi kama eti friend 0244774282 0244774282 and 0500727215 0500727215 na enwano na wonim se na no ansa na yebeko break kakra no break adwuma wo mu no ye just hot kenke party na wo mu di dokro no ama dokro no ahu se yes mo di dokro no ankasa just hot kenke party ni de ka o mu nko na kana wo twibia me ye party monya eti just hot kenke nie dokro nie just hot kenke nie dokro nie sa wo pese wo hu just kenke abusa sompa akra adwuma ye fo se kenke ne netesai wo bi kura wiye bi edi kofie na msa denti na wu dokro su ye wia wase ante fache me wate ekina me pese me hono na me di nkate egum na me die na mse enunti na wa wia dokro no just hold kenkenie 3 Ghana cedis pe ene wo mo ton kenke obi apɛ soft life obi ampe problem eti nya afen wo kɔ edwuma kwakoto aburodi akɔ nikanika kwakoyam etore bi kura nikanika no na obi aba ba yam mako ne je nani ade na age dokro nim eti dabi fa ne koto just hot kenke 3 Ghana cedis now they age 5 Ghana cedis now na wo sere no sa wo ye event bia occasion bia wholesale price no 3 Ghana cedis hygienically prepared ahunidie mapa emfidie na ye de yam no yesu de yellow corn no yellow corn na vitamin A wo mu na no ye de ye eti just bakery dome commercial bank nchen ho na chiwo ene wo ukenke experience no ayede 3 Ghana cedis pe eno an ye de adwuma frɛ 025606333 Mr. Mo 025606882 025606882 mami mo biem na no we be send a message mo nka chia Akosua Nhyira Sompa akra say numbers ne ya won to ne boase na wo ba a wo de na wawie eti abotrem 025606882 025606882 na eno ano no just what kinky eno no na time time aso nyame yado mo kina ye 31st you ya wada onyame hwo ye wate na ya wada meto na anso ka se mawura 1st January 2026 mu mo pri beberebere no mo ayare ha mo no na unum se malaria timi kum nipa num time herbal mixture time herbal mixture na entu malaria na se na wo fever na abosumi bia na aba no na watimi abre na se wonum oto na aduane nya wode wo honam ye wo ya na nka bro nya ye we nkoko didi ye didi ni abo mpaye ye didi ni ye akomkyere bro nyanko na atimi ye fast na aduane nso ennamu kama nyame kura wote ase na mo mpaye bo no so de ye nya amboda time herbal mixture ye kuram
time heba mission ye edu papa nie maybe eto no bia obeni bi betimi afre 0244 41766 0244 41766 na Dr. Tafrija was a friend 0244 41766 na with the maker was a Sompa Kasiebo and a Wuti fi Sompa 106.5 FM akrana and some ye ka bobo subi dada na ansana ye be home sonia kwaba na me bobo kakra so akyerewa Honorable Samuel Kudi to abla kwa ye foreign affairs minister aboko ko se wonya Ghana ni a Ghana passport na enya wo dia ejihwe no wamfa won san kwankoto so ACP Sefasata ye Deputy Regional Police Commander. Onu chem se AK-47 be ye mpemienu ahansia na omonsa atoso asabre police fo guso ya asem num hwehwemu. Voter Regional Minister so de krata babontin se na no fiada. Enkramofo won kramodem a wo mosom alla na nkramofo bowura wokobo omutuo. Na National Chief Imam so de krata babontin se munya asade no na nsem fata se enkramofo be sori etia enkramofo. National Anti-Illegal, National Anti-Illegal Mining Operation Secretariat in the 9 months. No, one so mukopie a so bremu, one mukoche Chinese for Bianya Bia, Galamse, Nedia, who chini pa, Ubequaquato, Huan Hui Hene, Hong Shin Fin, Hong Kong Kang, Ubequaco Chibiampa, Yaquache Chinese for Enum, and Omuya Galamsea, excavators or Monsato Sono, and ye Asam Ketuakra, and what she, Dr. Adam Bona. And National Commission on Small Arms and Lighter Weapons. What the foot to say grace period na ka krabine twam. Yes, it's a two or one to no wooden license nya ba na de ma wo a. Etu no se wo wi ai kra na ye bie pono ma fabra ye nya wo he. Na se adom bre ni twam won se de Nyankopon asem ne kan se adom na ntena hoda no. Se wonnim na wansesa wagene na adom bre ni twam a. Ene ye chi wonye obi na kumatwi bu osiako. Wa na wodi uti akwakwaje akire ma na ye homeso ye ba. Donald Trump nsem bia wodi atodwa Ediafa Gaza, Israel, and Palestine konhono. Ye de betu monim. Sompa FM. Sompa Achadie 2025. Yabo Yaba. Bible say, Nyame Sompa Pani say, Ubi Kongu Nyanka, any Erisiamobo, and Nutina Sompa 93.1 Kumase. Sompa 106.1 Techiman. 90.7 Nkransa. Sompa 103.3 Takwa. 98.9 Sunyane. And Sompa 106.5 Accra. Yakabom, Sebronye, Yebema Enisia, any Okrafo, Editi, na Yankwa Yetini, Adisa Obebuayen. Enti say ya nwa emmo tin tomatoes ntade mpaboa ye bia wahye da wonsan ehia enye ntade dada na emom de ye betime de ya che amanoa ye monfa meboa yen ne yefa mamobrofo ekunafo enyanka ne ewusia ebusuafo yefa ye hunhyem na proposi prepa obodu ponkom ye nyankopon obeyiye wiye Sompa Achede ekunafo ene enyanka ne so wo mu bedidi say yesika fatu ahomatrofo iso 0598 559802 Meeting Bim 0598559802 Edia was yeta one media Anasa Blessed Foster na sadia fibia ye Sompa Achede ne mamono afi de ne nyame ya domo a ye new year dan wankasa 1st January 2026 ana niema ye nsa ka nyina ye beche enti se we kunani a shanon so se 1st January 2026 ye new year dan wankasa no Sompa branches bia eben wo ahyeta e wo Ghana half na baby ano koho said ye beya wonsa ebetimi aka wonema eye first come first serve mo amu ye bi afie twem no emu adanse de mo nim Sompa Achede 2025 yaba medo edra no pa wutimi to wo boase etwitwi wusi o ado Na so ni se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka Senti na ye bokoi na me die me all time favorite Yas herbal toothpaste and the brush aboa me ama sesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na won hwasa mesi aye fita sesrecha homa na et brightens Yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese enti na wo se afei na Yas total care gel toothpaste and the brush ne die ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enukratrodo. Yas Herba, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and then the brush. Ebusian Chamfa. Sawo pedudu 2 e won kan ha. For Leicester Ghana Limited and was 050 161 9588.
Lester Ghana Limited. And the Yas toothpaste mo ahodo. And the brush abedwaso abeboy. Midimafo. Pokwase Nhyira Accra. Midimafo. Pokwase Nhyira Accra. Midimafo heba clinic aba Accra. Ani wonti ye. Passengers egumi kai mu yi. Ehwa na dodo na ekro. Ene sa Accra ne botem ye demo. Ani ye demo ampa. The say de edutwam Atlantic International University. America memu about Dr. Edujamfi Babasu honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here ayaresano I am more. Oh, Missy Minim wife your copa war. 1 year 1 city. Need send be 2 months and 8 years cano. Miss me connection na and shut down koye na esakakra. To say what pege mama hodiam bem connection ne wo about the crow. About the cry stroke so dear. What fan small. Chese agidi wa wu ani de sie no. Yare bia etatia e wa Dr. Tamdaso and so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yare bia. Kumasi say owo agogo opposite government school no. And Krahanso obepiem e wo Pokuase Nhyira kwan so. For doctor 0244 774 282 and 0500 727215. Midimafo Herbal Clinic. Wudimafo ne hwa. Obiari hia emwasron kubia ebemani ni opepa aye de change onga mama sano boafo FDA agi edwadie yin krato yaso sano boafo. TV Emma Aketiapa. Abusia Emma Aketiapa yada se yakwa buka sie ne komo ewo obi Emma so. Na US President eye Owura Donald Trump. Wakasa ewa bra wo kwahia eye Prime Minister ya wo no. Owo Israel. Owura Benjamin Netanyahu. Na wanum ehia ye wo mkomo a wo mudi ye nyina efa Gaza ene Hamas. Wanam ehye ye ho sanansen amama bese edu amiensa na Owura Donald Trump ye na adwense oboa Gazafo ama wo mo atumi adinkunim Hamas fo soyi ya mama bese du miensa na wo mo nyina de wo mo achitai ema no enti wo mo kire mu se 20 points na wanya na emu anwade atodwa akire mu se wo pese animanimu ya wonomo enyema wo mo de agugu akwamu a wo mo pese wo mo eboa ema Gaza fonso etumi edinkunim se Hamas fo ka wonomo akase wo mo fo makodi nyina engu fom no so wo mo afa engu fom Owura Donald Trump se wo be ma Hamas fo ayese de wo mo tebonsam gem na ebra woni eye Owura Benjamin Netanyahu enkomotwetwe no ekwa awiye no anu wase se Israel fo pa wonom anye sise bia wanum betumi wamu pransia wamu de agugu akwamu nyina no wamu nyintum se 100% done na anya sapa na se wamu ayese wamu baba ye ne ntwensene dia de ebesi akire no wano no waboa ne ho pa enti ene wode sansami atudwa na wamu enkomotwetwe no eba wie ye wabra empanifo ene eye Owura Netanyahu atwetwe kom no se se na oboso opanini wo akire ni nsemu no se ane esanse se de enyama ekwa na obehu asase wanum aye ne se bola so jabe wan se yase Gazafo o ma sanso akoto baabi foforo de ato baabi na awiase ama de hia sanso atina nanom se do wanum se from October no eba ne de na kire se baabia anwei ewo Hamas fo ene Gaza empotamo a wa mugusua de magwa kwamu nti wase phase 2 ne de Owura Donald Trump se animu ya wode niema egwa kwamu a yagina yeso adane akire ede asomwo aha ena ebre ema yekwan ema hot bite kase a yede somo ene brada adwumre yedi esi wie na kase bono esi no ensemo yede ebremu no de bi ka mu bi eni Awrahusam bi esiye ewo Tachiman ni nyina ne se enkwada mienu ya wo mkohia wa drinking sport ba ko se ba kwaye ne danyo 16-year-old boy wo bop ntoade wo ni trim wati na nanom se do a osofo mame otutu edi mu nsem esom yen
na sada so na wanu mu asabio Nyankopon ya adum wachina Nyankopon be bie wani amu wo ahye nkoma akese no Bishop Dr. Stella N.A. Nate wachira wanu say woye nyame nipa na se nyame bie wani na abehye nkomo a aya no wahu ne kan yie na meye huhu ye no nsum nsam yede esomo na foundation bia no ensha banyase wanam akwakwa ya doye oba hema okuta foundation wani ora 7 akese foundation ka bomu abura Cape Coast emofra no wanam akwacha wanam eniema amwo so eni age wom ho yekopie mu ewobi mai so US ora Donald Trump say second phase se obua Gaza ama womo etumi edi nkunim no wo hye ni ma se ni manim ya womo edi niema ebegu akwan mu se womo eyese Hamas fo yese womo mfa womo emfidi anase womo akodi engu fom dia obebo oba yese de sabi womo etebe nsam gem ya yedi mu nsam esomo Kasiebo no si na madwin che kakra mo de fa ye Facebook page e de ba ye ne wumbe sam wo se Sompa news de e ye papa ko mensa pillar 2 e no so opanyi sameja mfi o sisika ne wo he e no so wo chia Hajia Safia Mohammed Next NPP National Women's Organizer no din shey e ma no piaga wo se criminals in power na dwen kire e no e na ono so e de e ba ye na mu a mo hwe ye e wo Facebook page ni anso ye de mu nyina se e da mo se sanso e na ye nua bema e ye Fred Buadi ono so Achim Buadi and ono so dia baso wo share live e wo United Kingdom and wo say wo the Merry Christmas and a victorious New Year wo de ma afefofra e bay wo de ma Dr. Brian Champon wo say wo ye proactive and na oyobi nso a wo kan nipa bom ti wo manitiri nkwa ye the Leicester Ghana Limited ase wo mo na di yas toothpaste ne brush e ba adwa so wo de chichi osia na wanye wo sia bro wo tetchema so wo dodom wo si benya hoden kaka de wo ne to nkwanta wa pai etifre wo mo 0501619588 0501619588 onga mama nsano boafo na wo de aduane ma aduane ye de bronye aduane bi a wo de be spice won kwan wa ben kwan wo mutuo nkatenkwan akokon ne de kaka ho nyina no eye hu se eye onga medimafo heban center Dr. Tamuda so se wa yare se fie and ho the time e beto yare no so just hot kenke dokono papa bi nie eye 3 Ghana so de sepe time heba Mr. TIME malaria ne wanu mu ato aduane nya wo de no so e betimi eto ase so mpa che de no so sha no so se nyame ya domo a 1st January 2026 no ekunafo ne ewusia mafo mani nkire Sompa branch bia eben wo eye first come first serve basis wo mo medi kan ba no na o maje wo mo de san na asa eti se wo Kumasi aye Sompa ye headquarters ehwa overseas Accra nso Sompa Dome Market nso ye ben no Watermelon Street na na say Rising Sun school no uhun Rising Sun no obehu Sompa Accra takwa Sompa FM takwa low cost ho techimai Sompa new site in Kranza Sompa premises ho sunyana Sompa night market ho no na ya hye no nso no yame adom 3rd January 2026 no ene ma aka no nyina no ye de beko adom needy care orphanage eye foundation ne ye de akwakoche wo mo it is still na ye bie kwan obetimi asend this car e de afa 059 855 9802 059 855-9802 and answer 024-1272990 024-1272990 edi abeba ye Blessed Foster and answer Terra One Media na won so wodi ababe kan we ye ne de kasebo yi esum wanumre eye me die nyame ye hira no Akosua Abowaje wo betimi afrem Akosua Nhyira mene medoba Abena Abadu Adepa Kofi yada mu nyina se ye sorry sui na safokantanka bema bunoma mu osham Augustine yada no se yetiefo nyina mu nso so amamfe abake mampo akuapem omo biemu puha filling station Total filling station na wo manfe runabout no Total filling station na wo manfe runabout no omo biemu se ya enkrofo tie manfe akuapem ho nyina yeda mo ase da mo ase ne mu a mo biemu nyina abrepa bi bebo obi adin nyame ya adom ne ye hye adwuma ase adwuma ne ye wuram ye kuramu atimu a na ye hye ase ne pabne so mu a mo biemu filling stations or shop wabiemu anu aso be ma yaso ate wodwom wabiemu a ma ye husu wabiem na ye ma o shout out obi say what is shout out and a shout out ye ma o shout out for free etimu mo biemu Sompa ba bia na anu a ye chade ye brunyan ba bi ye ko wurawura ye ntokrom obekọ obi nchese wo say Sompa de ho na me de wunnim na say obi say uchim free ho a wan hwa edi e be ye wo no eti ye de ye tiefo nyina ase na ye de mo se na ya mamumo editi